say me bo amane say preaching part 1 and part 2. Part 1 there no the kasafa say ne Satan we selfo ene ohawo da tu nipa so na me kire say Yesu Kristo nso ye wiase agyenkwa nti me no be kasafa owura Yesu Kristo nso ho na mo hu say o ye wiase agyenkwa owura Yesu ye wiase agyenkwa so ampa efi say o hwe ne ye na ne dwuma mu a oba say wo de ne krabe to aman na odo onyama ye no ebura dwene nti ase so ishanka ni dinda amen nti yemo mpaye edo ba se wura sawo na madom so hu yemo eni ye bi di ho danse e me nipa nna hu so ye wiase agyenkwa be kasafa ye mo yemo bo ma utumi ni ase n'achi woni obeti na ne don hye wonsa bi obi akoma no bi adwen mu asem ntimi nya dwuma ne ye hye wa nyam opanyema ye da amen Kristo modofo ene ma yeni owura Yesu ho danse kakra owura Yesu ye wiase agyenkwa efri say oka John 10:10 yohane sempa etie yedu nchema eye edu Bible ka sembi ehade asempa se da Yohane twere mai etidu enyimo eyedu no Bible say owifo ma Bible say akoye friend Satan wo ma dise obewia na wo ba no bewie nipa na wakum na owie wo pa obomo ne ewie wo ne wakum na wasel na me de hade o na okawie no se na me Yesu Kristo de me bai na wanyankwa na enipa na benya nkwa na wanyalo enyanmroso hallelujah amen owura Yesu ba se benya nkwa ne yenya na de emroso ayampa se wa maso a anka yen yeni nkwa wo ba enti ne yenya nkwa wo ba yen ne yenya de na anka ye chemfrem chemfre me se enye Kristo suma ebi anka wo butimi anka ware kra anka wonya bi ware enye owura Yesu tumi na ye dwuma ma nipa anka dwuma kra anka wonya bi nye hwe obusuam wodi awrade ahye wo no nyam o obusuam hwe emu nipa na wo wonya ware pa wo wonya ba ma ne nsem wo bi hwe obusuam wo wonya adwuma a esombo hwe obusuam wo awrade ayo sofo hwe obusuam abusuam nipa na abusuam wo wura mu a emu nipa na ayekọ wensafo yesu wodi awrade ahumobọ ensa pampa fa wo so pa na wo kra wo yafe nti wo me nsa awrade na ayo sawo efise wa basa obenya nkono nya ndaade emreso hallelujah amen ena nam ye bone omudi omokum na edi abosonsumachi ye na nanum fa aboson to omo so edi tisha aboson ase nanso papa ya dawroma ne mobulu ho adoso no wa fa ne mogya ohwiegu ye no so ehum ne omienu mobo enne ye ya de hye kronkron ye ya de hye ye na ye papa ye ohene hallelujah amen enti ahemfo aka wasa susu na no omo no omo de hye na na sa omo nuanom omo no omo inshallah ya de hye sawo efise se wo ye de hye ma wurade na wo ya de hye kronkron hallelujah enti ye ya de hye wo se wo Yesu ba se bi nya nkwane ye na mo so na bronsam de obaso obiwia ene okunu asel efo dream abronsam wo ye sefo obe hawo wadada warifo me say bronsam dada wo bia mo afa ne yerechi ama ene na dwuma na ase wakof tama won ko fa ne yerechi ne na dwuma na akoso bronsam dada wo aba bia mo afa ne kuanchi bronsam dada wo bia mo sof bi nada bronsam dada wo bia mo abo bi me bokuno ama esi ya che no me na kutu wo Yesu obase bi nya nkwane ye no so eti twaso ame ko miura entwaso no many odwanhwefo wo say Yesu say wo ye ogwanfo papa na odwanhwefo pa de ne kra na to wo mani obi wo ye ogwanfo papa bia no wo de ne kra to wo mani nyan na opani a onye odwanhwefo na obi wo ye opani a wo ye ogwanfo na enuanu anya ne na enuana kasa nya ne dia no wo pataku se wo ba se wo hu pataku se wo ba oja enuan no oja nyan no na pataku no na pataku ni chi nyan no ebo wo hwete na obo hwete kasa modu papa Yesu wo ye ogwanfo papa ono ni ogwanfo papa hallelujah amen eti ye ye wasa su a onyame di na adwuma hye na ensa no ye apafo ono ogwanfo papa sofo ye pani e ampa ye pani nti we wo asafo no kwa onyo no nkwaje hu collection ba trauma ni foro baba ma na ode no ho na so mo ka bi nya nkware de emfa wo ho wo de say onipa no baba dwama no baba to collection emfa wo ho so onipa obeye bone na obefa bone ni mu wonye sika wada toka ma emfa wo ho wo de so be di yie na wonye sika do makoto sku akese mo si fie ma wo hotaw en na wo ye wo de a ebise wo ye ogwanfo papa na wo ye ogwanfo papa aka ba dwena kra no kakra ni ko wuo ma aka ba dwena wo ho oh akra no ewu ma bronsam aka wo ye mehyew se bronsam fa wo kra no mu a wo ye sofo na se onyame hu tu mu na oda no ogwanfo papa wasafo ma yira pa na wo ye mehyew undimi na so obu ha sikani bi ja na safo na ne ya na mum do ye nkwaje be ja na safo ya ha no awrade mi ya dwemo amen hallelujah amen me say Yesu yo ogwanfo papa verse number 13
ɔse na ɔpani ni dwane efiri sɛ ɔyɛ ɔpani na ɔnwi nwane ho ɔnwi nwane ho dabi ɛna asɔfo ahi ne timi dwene ɔma asafo ma ho ɛwɔ nkɔgye ho obi ko Yesu nkyɛ kwasika kyɛ ne sɛ ɔkyekyere pa ɛde no menya menya dankwa asɔfo ahi ne timi dwene ɔma asafo ma yɛ mpaebɔ sɛ ɔmo sɛ Awurade sɛ Awurade hu ɔmo bɔ na Awurade ma ne nkwa honhom ne metro asafo ni mu no mu timi nya dankwa obi onye sɔfo kura ko Yesu nkyɛ kubisa sɛ kyerɛkyerɛfo papa ɛde no menya menya dankwa sɔfo ntu so obusa Awurade sɛ ɛde na wonye na asafo ma nya dankwa edi be wadi asafo ma nya mu nto menya nkwa ne ei oyɛ pani ane sɛ wodi apa odidi nya no ho keke esrade a wɔn ho na kyerɛ sɛ yɛ wode ɛno ne nam a wɔwe nufunsuo no ɛwɔ ɛmwa ho na wotwe no na ɔmo ka nkɔgye di ɛmfa wo ho ɔmo ka gye ɛmfa wo ho obi timi gya sɔre tena fie sɔfo nkɔ hwɛ no yesu skeni gya sɔre ne pɛ ɔma sɔre ne ɛno ɔkyerɛ pa ebeti no sisi yi sɔfo kɔ na nye yɛ asafo mpanifo bɛyɛ dade ɛbɛkɔ nanso wo hin no ni sika no gya sɔre pa yɛ hwɛ ne tiri kwan nanso bi kɛse bi kɔ ɔno nkɔgye na sɔfo nim sɛ wonya ɔkra kɔma Awurade na Awurade bɛma wo mo ɛnya sɔ de mo bɛyɛ ma na Awurade bɛma wo mo ne mu so bi nya ɔkra kɔma Awurade na Awurade bɛma wo mo eti Yesu so obi wu yɛ no ɔde ne kra to sɛ yɛ bi nya dankwa saa dwene nti na ne gya ma ne di ebu di na so hallelujah amen kɔma me wura mini gwanhwɛfoɔ pa no na mini medeɛ me kanfo wura Yesu ama o yɛ sa gyenkwa efisa so yɛ dai ogwanhwɛfoɔ pa de owu no eyo de wase yo de owu eyo nipa o yɛ dade wasɛyi sɛ wonsɛ ya mbacha uwu ya o yɛ dade wonsɛyɛ sɛ wo tiase na ohome na nkɔ wɔ mu a utimi kotimi ba wonsɛyɛ onipa wo wu a yɛsie na wasɛyi edi ɛfa wo na braba a wabɔ ɛfa wo na namotu botu ɛfa wo ne mugya dodo a wanom ɛfa wo ne kawa dodo a wahyɛ wakɔtɔ ɔkɔgye firi no nsam nkyɛn ahyɛ ɛne bɔne dodo wadi adwama dodo a wɔbɔ sɛ wogya ni na bɔ Yesu nkyɛn a wɔse wɔyɛ dade odwanhwɛfoɔ pa hallelujah amen awura Yesu yɛ nyana ka ewu ɔama ka me no mi renka sɛ ka me kɛsɛ ebi kan ka me kama ma yɛ kɔ nsa nyanka mewu kura nanso ni mo bro hu nti ɛna wɔsiesie me hallelujah amen me sɔre a mi wo bi o mi ni bi o me ni gye efi sɛ mi wo Awurade skɛnhyɛ mutu me ni gye efi sɛ mi wo Awurade nhyɛn ka ni di na amen to asoma me kɔ mini gwanhwɛfoɔ pa no na mini medeɛ wɔse wo nim ni deɛ na medeɛ nso nim na ne deɛ so yɛ dade enim eto owura Yesu sɛ wo nim ni deɛ Awurade nim na wo nso nim Awurade asɛ na mbusa wo Awurade wo nim na wo nso nim Awurade Awurade nim na wo nso nim Awurade Awurade nim na wo nso nim Awurade Awurade wo nim na wo nso nim Awurade Awurade nim wo nso nim Awurade Awurade wo nim a anka wo bɛ bɔ brabɔ pa sɛ wo nim Awurade anka bɔ brabɔ pa obi onim Awurade yɛ obi Awurade ho ti mu nhyɛn ka Awurade ni da amen wɔse nim deɛ na medeɛ nso enim me bɛsɛ me bisa sɛ taso de munim Awurade yɛ bɔ osu akyɛ yɛ bɔ osu na yɛ abɔfra o president o pentikosum o no college di asafo munim Awurade Awurade nso nim deɛ na ka wɔne ka kyerɛ sɛ obi o taso de bi na Awurade nim no onye obi taso de bi na Awurade nim no enye obi o aso de fi bi nso na bi nya nkwa ɛne onye obi taso de bi nso na nim Awurade mɛkyerɛ o nipa wɔnyɛ Awurade die ɛbɛrɛ ne kɔ so hallelujah amen wɔse nim deɛ na mi deɛ nso yɛ dade enim me sɛ wonim Awurade a ɔbra bɔ yɛ soronko sɛ Awurade nso nim a ɔbra bɔ yɛ soronko obi Awurade nim no ɛyɛ obi Awurade honhom ti ne mu ehyɛn ka Awurade ni da amen eti mpatɔ ɛmfa asɔre ɛkɔ hɔ hɔ dabi me deɛ me yɛ gidi ni yɛ deɛ asɔre yɛ mpa basabasa ampa yɛ mpa basabasa na wo abra bɔ no su so tisɛi bɛbɛ ɔtɔ adeɛ abra bɔ no su tisɛi wo abɔsɔ kan bɛbɛ ɔtɔ adeɛ abra bɔ otimi fa deɛ 1 cedi 2 cedi wotɔ deɛ 50 series mo watɔn mo bi bɛ 20 million mo de nya ho ɛne onipa bu ni ni a ye hu ye yam hyehyɛ ye firi sɛ ye normal Awurade nsakyɛ ame da amen me say enipa ta so de me tipɔne dɔso ɛnso edu ka sɛ da aso de bia mu yema ifie de nkramofo de mo makobɔ fam me da fo yeso ye kwasɔre na ye mu sɛ ne Awurade dia wo ye gidi ni a so wo kɔ gidi mu na enkyerɛhyɛ mpani di ma wo fa wo ye pentikosuni a asɔre mu nkyerɛkyerɛ ɛne sɛnea asɔfo tuufo no wofa onyame asɛm bɔ obra wo ta so de mu yɛ de wankasa pɛ ana wo yɛ de Awurade pɛ ɛnyɛ obi ta so de bi na Awurade nim no Yesu sɛ me yɛ oguayɔfo papa na me nimi nwa na me nwa so yɛ dade ɛnim hallelujah amen ɛgya kasa nipa na asɛ yɛ o ɛyɛmpa Bible sɛ wɔtin ni bi no asase so a wɔnya banda tie kasa na Bible kan no wɔtin ni bi no asase so wɔnya banda ɛkyerɛ sɛ asase Yesu atenfo yɛ dade ɛwɔ ha edu Yesu ba obenya atenfo de ɔmakɔ saa eti yɛ wadwi sɛ nipa nyinaa sɛe ɔne ka kyerɛ saa nipa nyinaa sɛe nipa ni bi ni abrɛ obi kɔ pentikos ni abrɛ pɛ heaven akɔ
Obi ko presby na nya prepare me akọ. Obi tijiri so dem na nya prepare me akọ. Wonya wadwe say prepare me akọ. Na utimi ye de won kasa pe. Na oba wari for part mi ahama osofo ni nada. No osofo ni na nyi say. No da ko she ni ku. Ai. Ene nya me so pa nie. Abrabo pa nie. Obi at office. Oba ni qualify say adwuma mu ho obi tuma fa na hye ho. E kwanda ho na so ti so ne dance. Wonya kwa mu nya popidi okotena akonya so. E na me hye onu nyam say. Hwe be abuso ofiri mu. Obi fre kura bi ase tu. Na awurade apagya na yene ahye ne no nyam. E na kota ma pa makonya so. Na so ni nua hie adwuma oba ne nkyɛn no. E ti so ni nua ne da. Oba ko obi tuma wulu nka eye ne ba. E so ti so ne oba ne da. E de na we oba na wo wie school na opadwuma no ama nkoma adwuma fo ni wa na mpanfo no wa na e ma bebere kwa adwuma ye tin de na e ma nya adwuma chi mema efi say oye de boss ni be da de ene be da hallelujah amen ene ba ma so bo nya adwuma ti say ye tu sika kese ye wa o ta kunyo mo no sika wo ji obi no ma to sa na akọ ne ye je wo ene obi ba ku police a ebi wa ye say 100 million ebi wa 150 million eti abai na ka say a police won pani fo nyi say sika na abai na kasa omunye ansa na wo fa nipa ana sa sika mo giya dai oti why na ka to say no bi na ansa na wo fa na djuma sa fu isu na ta so dem awurade sa kire amen awurade wo mi ya dwemu amen hallelujah amen so wo su ye eminim say 2024 dey abrabo ya sonko na Saturday na ebi wo mu a ene ye bejai ishanka awurade nda amen wo ka na ka to say eden na chese obi koji obi sika obi aso obi entimfa bi nkyere na so ekoso na da awurade baba no ani ebi hu enipa kokko mu nsam Yesu yo ba papa komi raman komam minimi de na me de so nimmi se ne eja no nimmi na me so minim eja no na me de me kra me to ho ma ni nyan no de ne kra to ho ma yen ye ni nyan no ishanka awurade ni da Pentecost ni Roman ni presby ni Kristo ni awutie me ye ni enwan no Yesu de ne kra to ma yen eti mi nua no masofo so wure Yesu de ne krato ama yen a ehwase Yesu ye de krato masafoma no ene omo muska na ye bom abaso ye mom post akese wa so dem adwo no ntimi nye wo ye lotto agent enso ye be man post aso dem nkuku ti obi mu woni sika wo ti aso dem da bom paye nyame hum tinimu sofo nim se nyame hum tinimu nanso ye bafo de woni sika kese ti ye man post nanso wa ka chese Yesu Kristo obe freska fo na Peter mo tempoano ana Yesu ko frɛ wom Yesu frɛ mo na omu nibie Matthew pene na oyɛ tugini hallelujah ono pene na gigi to anu bibi wɔ nsɛm wo hasmo fo na kan na no mu niska enso na honkuku wɔ mu nti no Yesu fa wɔ mo ene asɔfo hi ne timi di post mo obi waso dem wɔ niska sɛ skani yare waso dem a aso no mpanifo na benya da agye atwa ne ho hia bɔ mpae ma no efu sɛ ye pon a ye bɔ mpae ma ne wi a anye bia be ye dade e benya kakra ohia ni ye kɔhwɛ no sɔfo betu obi sɛ kɔhwɛ no na so skani de sɔfo na bɛkɔ obetu nika anya sɛ odidi kɔ ba horo ne nsakɔ awurade mi ya dwe mo ma fi akra to ma enwan no owura Yesu do nipa dodo asɛnnuan so kra no wampre wɔgye minum yɛ ntu ne yɛ bɔ ne ma ne yɛ bɔ papi akyi mama ne kyi na papa awia kete ne yɛ hyɛ ne so yɛ kyi ne emugya pram ba mai na Mary su ne baba akopɛ asomafo ne dwane ya Yesu na ka no nko ano to yɛ bɔ no ma yɛ tinte so gu no so obi po Yesu asom ne Yesu bisa sɛ nkama yɛ obɔne a kaka kyem na me mpa wo kyew ohunu ma ne koye oni penti na so no ahye ne jabɔ sɛ woni obi waji ɔman no hallelujah ene Kristofo yɛ hyɛ bɔ yɛ ni so yɛ bɔ osu foforo ana wo sɛ woni awurade Yesu benante wo fa Yesu sɛ wo kra no ayɛ agyenkwa ɛyɛ sa na yɛ kai yɛ bɔ Yesu yɛ sa na yɛ ka aso de yɛ sa wo fa wura sɛ wo kra no agyenkwa wode ne benante na nso ba to onso yɛ ba do timi etina mu wo nya nkɔ bosom so na Kristo ni a wade ayira na ogya ba abato na okobosom so akobudua akobudua ma okum nipa asase kutu ampi obi ekum ni nua to atwe awurade emi wadwuma awurade wo mi wadwuma wo se wode ne krato yɛ dɛ ema nwan no ati fa krato ho ema asɔre ma no sɔfo efi sɛ ogwan papa no ayo ogwan pepani no oni owura Yesu Kristo enti hwɛ kan asɛm bi wɔ Jeremia mame Jeremia 29 verse 11 na mfa sɛ no mrewie me kyerɛ sɛ owura Yesu oyewie sa gyenkwa wodɔ nipa dodo oni nipa traye obre no wase oyɛ ho brasini Yesu ye hu adem ne kekan wɔ no enti Jeremia 29 verse 11 no wakanka sɛ 29 verse 11
Bible say. Na me die. Yesu say ono die. Minim agyenkwa amadwene mo. Wonim agyenkwa wadwen wo. Awurade asem. Eti mpacho papa. Baby a wabɔ brabɔ na kosi be ebɔne bia no. Dan ho bra Awurade nkyɛn. Obegye. Hallelujah. Amen. Ɛfa ɔkran kɔmɔ brɔnsam. Eni sikachi nkɔto kan tontwene. Wɔsi wonim agyenkwa wɔyɛ dade. Wadwen wo ye ho. Awurade asem wi. Yɛ hwɛ adwen a Onyankopɔn ɛne dɔba Yesu adwen wo ye ho. Ɛyɛ adwen. Asomdwe adwen. Ɔsɛ asomdwe adwen. Na nyɛ bɔne deɛ. Sɛ me ma mo awie pa. Ɛnyɛ brɔnsam deɛ a ɔba wo nkyɛn a na ɔdaadaa wo. Na wakun no asɛ wo. Na nyɛ bia. Na mmom rɔse ɛyɛ asomdwe deɛ. Ɛne sɛ ɔbɛma yɛ awie pa. Hallelujah. Amen. Onipa o ma awie pa yɛ hwan a? Yɛ Kristo. Onipa o ma onipa awie pa yɛ hwan a? Kristo. Kristofo, momo madwum na wo. Momo yɛ adwum nte. Momo yɛ su Awurade. Owura Yesu wo no momo yɛ mu na de kɛseɛ. Momo yɛ mu owura Yesu wo yɛ ade ketewa bi. Momo yɛ mi nipa na ehu sɛ Yesu yɛ kɛseɛ. Momo Yesu Kristo wo ni mra ɛfa so. Ei, enti yɛ mabro sama fa nipa na. Ama wa ba fa yɛ Kristofo so kan. Ei, ɛne sɛ Yesu Kristo wo yi ɛne ɛso ama fa so o. Enti Yesu wo yi ɛso bɛba fa so deɛ. Hwɛ de bro sam fa nipa no mu. Ɛna nipa tia so dem de dipone. Nipa na dipone, nipa dodo dipone. Hey, 31st fortnight, you can carry bonny 1st January, you're bonny nipper dear, if you call beach, if you call her, a bim call, be a years a bi. Hey, a Christo for a say, Brusamani J, if it's a one yet dumb, a Christo for a day. Christo was son in Raho. There's a nipper brewery, if she and Muja Guyano, intimation and yam. Hey, was he? I don't dream of him say, Obama a day, a papa, and any that swore, and to buy yes in Chia, Obama papa. Abara power here. Tlase, tell home, the Yesu nche. Obama wari, obama wie papa. Papa upadwuma, bompaye. E ko bosom so. Wadwuma na kwaje boame nkwahase e. Nkwaje duro nkwahase e. Fa ho to Awurade so obama wie pa. Na wutumi ye ne sa, Kristo be hyaw. Yesu ye wie sa gyenkwa. Ojana di na to ho no be wie. Etimi di to adwum se, ye wie sa gyenkwa. Me mo mpaye engu so. Owura Yesu Kristo e de wase ye hyewa no nyame ma so. Osem na ba ye nchen. Hom na ewon nkwa no. Me emetren mu. Yesu ntim famo ye bra na yenya dan kwa wo ye wiasa gyenkwa eti hye wo ma no nyam na wo ma so hye wo nyam ya he boni atiafo ye boni na chen na ka me ni matiefo na be hyira yen adom ne nti amen me chia giri mpani na giri madofo mpani titru apostle Ewon Nti Acheampong Akyem South district apostle Awurade nhyira wo ne wasofo ne wadwuma efo na masafo ma no kwadi giri asafo ma akyemadu biase me chia wo kra bia Awurade asomdwe ne entra ye hwe ehu so ye kopem tem Awurade baba. Peace. Shalom.